Wohwɛ mu a, mmaa wɔ hɔ yi, ɛnsɛ ɛmfata sɛ mobɛtumi afa mo kunu akyi. Ate ase? Kyerɛ sɛ ɛni baabi biara. Ate ase? Cheating wɔ hɔ yi no, yɛde ma ɛyɛ mmarima sɛ yɛn na yɛnyɛ. Hwan na ɛde maa mo? Ɛyɛ Onyankopɔn ɛna de bataa mmarima ho. Onyankopɔn de bataa mmarima ho. Mmarima ho. Ɛka yɛ su ne yɛ bɔbrɛ ho. Ɛka yɛn ho. Ɛde akyerɛ mu kakra. Ɛne sɛ start firi adebɔ mu mfitiaseɛ a, mmerɛ a Joseph ɛware Mary a, Joseph ɛware Mary a ɔne Mary ɛte no, Mary kɔfa nyinsɛn ɛbaa a Joseph ehu yɛ no, na Joseph adwene mu nyinaa yɛ ne sɛ Mary abɔ adwaman. Nti no, ɛyɛ Joseph wɔn sɛ adwamammɔ hɔ yi yɛbɔ de ma ɛyɛ yɛn mmarima na ade na wo wo ɔbaa Mary wotumi ɛkɔbɔ adwaman tumi kɔnyim. Nti ogyina saa nyinsɛn na wɔgyina so wɔ nyim no na ɔne n'agya yi. Joseph n'adwene mu pɔ ɛno no. Ɛkɔpem sɛ Honhom Kronkron baa Joseph nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ, Joseph, ɛwɔ mu sɛ wo ne Mary ɛnnae, na mmom ɛyɛ Honhom Kronkron ana abɛhyɛ ne ma ama n'anyem, according to the story of Bible no. Ɛno nti no, ɛno ne di ho abɛdi adanseɛ sɛ mmaa wɔ hɔ yi, ɛyɛ cheating deɛ, yɛamfa ama mo, yɛde ma yɛn mmarima. Nti bɛrima ɛna wɔn kwan sɛ otimi ɛkɔfa ɛyɛ ɔbaa foforɔ ɛde ne ka ne yere ho mmerɛ a ɔne ne yere no atena ase aka ɛde akyerɛ no. Me mabɛware wo, me yere no maba bɛtu otiri nsa abɛyɛ biribiara sɛ ne fata ɛde ma obusua ana mede wabɛtena me nkyɛn. License a ma license kaa no a, license a ma license wo no ɛne o ring ne hyɛ wo no. Wode wonhyɛ bi? Me sɛ mehyɛ bi sɛ menhyɛ bi no, ɛne deɛ ɛnyɛ awareɛ no mu saa ne teɛ. Ɛne nti no, wo license ne deɛ kyerɛ ɛhyɛ wo no a, ɛkyerɛ sɛ wonam abɔnten a obi abɛhu sɛ wo woyɛ license woman, bɛrima no da wo so. Ɛne nti ɛna ring ne ɛde ɛhyɛ wo no. Kaa woto sei pɛ no a, ne license no ɛbɔ ho no ɛne number plate no a ɛbɔ ho no kyerɛ sɛ kaa wei yɛ license a ɛyɛ obi dea. So ɔbaa wotɔ kaa ne sɛ license ɛmmɔ ho ne sɛ yɛn register kaa ne sɛ pɛ na kaa no ɛnam a, obiara tumi ɛfa kaa no tumi kɔtɔn mmerɛ yɛn license yɛ. But so far as a wode ɛyɛ ring no ɛbɛhyɛ ɔbaa no, ɛkyerɛ sɛ wa license kaa no, wa license nipa na ɔne nte. Nipa mom na etimi sɛ akɔtɔ kaa foforɔ, etimi de ka kaa baako na akɔtɔ no ho na otimi license no, ɔsɛ twi kaa no mmienu ba kaa ntumi Ɛgya kɔtɔ. Wasɛm.